gmail.com so ye kruchen sembebre e de akogu ho a wo betimi akenkan bi sabre kro ye hwe TV ne so e clear SOMPA TV ye gina musa belaba no ai no so wo betimi ahwe ye wo ho live na mo comment ne baba fa Facebook ana YouTube ne so SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM live enu ye YouTube de no wo betimi do comment na de afa ho ne akenkan ne kama e de amawo abusia medin e de odoman koma chiame OBREMPONG nana kwaku ampoma afei ena asama ho apaso no ye mobo ho sa atiefo beka ya SOMPA 106.5 FM titiri ne nkran de no ena SOMPA stations nyina no ya fato ye ho so se ye Ghana hankoa de empatamo se be ya eho bekoye enti no ya fato ye ho so se ehunu wo hawo bia wo empatam bia ni abopene ho entampa ni ama ne bofo no atete afam wo ho na oma kohwe problem kopoten ye wo ho no am de abedon ye na fei ya doso no wasesa ho adwene kama ni atwene mpani adwene nso de asiso a kire sampa wo mu nyina so sebe wo mu ye Yohane na asidifo ni bia wo mu nyina so ye Abraham ma ye no nti si eche wa man no ni cake no adodode no a e wose bi eso won so eno nti e ba no community issues a SOMPA FM ye gina mu pa ye no de numero 1 ya je ho tintiman e de aka ho na abusie eno ena ye de akwa mu ewo sonsu aso eno ewo Ajesu municipality Ajesu asantemantam asem ne ye kan na yama ne boni ba na okoye no wane ohempopro ya won patam ho akodi nkomo ansa na mpo no na wadi kan fa krono mu nyina ne omanfo wo krono mu no adi nkomo abusasa so mo hawpa ya wo kroi mu enesen na ansa na omanfo no nsem ho mo ka kire ba bedu ebebo mu di ama wo no medical ka se sonso aso no ewo Adweso abato mpasua sana se Adweso mansini no mu Adweso dwabe mansini mu a enti sa wo join ne wo Facebook ne so a eye SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no eye SOMPA FM live afei se TV no na opese wo hu ye ya bomade na ye ne ntam na join ye SOMPA TV ye gina mu pa na we no ne edi kan nie we ye bridge a ewo kro no so ya elenki enkuro ahodo a eba mpotamo ho no elenki enkuro no ede ba sonso aso na bridge obika se aye abandon bridge say ase empani ayino to kwatwene eno nti start video yi ma me na ye hwa de bi ubehunu se bridge no na ehun nyina fu a wo mo agya no ne iron rods wo nyina ere na reche ewo ho afei asiese ha ba bia nkoda yi na mu wo mo de nkamburo anase mpampuro eno wo mo de ye bi na nkoda na nam so nkakra nti se nsuo to nkoda na ntimi mfa so nko school ai se nsuo to ewo sonso anso a enkwada na ntimi mfa ensamso isu nko school na sesi ya me ne wo ka se mpanifo a chese be yese na wotwe kwa na wotwe mienu ni nkwada na tifie wo mu ntimi nko school san se ensuo ato ensuo ayiri bridge a ewo sa aban be ye ema won bridge no nya bridge ketwa eye kese pa na emom ya yeduru ba bia akansinsemu ayese ya jai no ena eno akonkon ho eno nti omanfo na ayese wo mo beye bibi na nkwara na faso no wo aye enti nsuo to a sa kwada betimi akwafa nkampro so ede atwa ede akọ school de ene obetena fie sanse ahweye na ewotiri no na woteto nsuo ma wode ne nkwa aba afode eno achi sabe mpredua sa sabe o eja na abiampo woni nya bi ensuo ma me videos na aka ne bi ensuo kura mpo a woni be yusuo no nko mo obo hose be yese nan sese aka ba akopɛ baako na aka no na mo eno na hwe o ene wo TV ne so no a wo hwe no enkwada be kɔ suku a ho no wo mo kɔ sa nsuo wo mo ne mpanimfo nyina echa nsuo no na wo mo eno na si wo no ne aka nyina anye asɛe eno achi enkrotu ahodo a wo mfinfiri wo no wo nyina akɔfa bridge so eno aba school ya ye hwe yi wo ma ba school wo ho eno achi se wo bi sabe ne ho dodo no titiru pa ne anadwofa na yesi yempa ya asabia bi na yemfa ne nkwa ya asabia so anso bi ni ho enti nipa no sabe se yewu a obewu eno na wono mo atoto de asresa SOMPA de ye ka omanfo ne te no nti yanka na aban so asombrɛ mu bi
na bra ba wa bedu bowura ho na woni omanfo ne bonkomo no wo mo ka o mahi ade no e de kire sompa ka siesei ayo nsuo kura ya no ayo ya dini ya pampi ayo se ya hu bibi ayeko ayo biriji enkora ya mu ba school ayo nsuo batosi ya biriji no nkora ntini twa e de kampo na ayo biriji ya wo mfa soko kampo su bua nkora no aya ha nti ya ha no ha bibiri sisi nkora no wo wo school ha no dianu ya obaya dianu ma nkora no no so hina dendende nti sisi ya wa ha no ya wa ha bibiri ni toilet ya bako sisi obi tumi ko wura na kwani ya ha bibiri ya wa ena madu fone nsuo na je fone nyina ha pampi number ni pampi bia ni babia nsuo bia ni babia nsuo de wo ho no ko kura ntuma fam ba duro nti aha ni nyina mo ba so nsuo akwano nti nsuo na ha papa nsuo yi kura kwano no ntuma ba school brigi ye ni brigi sisi ko bi to nsuo na fana de a ha kwano ni nyina nsuo to de mba kafia o me ba school nti mutuma boya dia esera mun nda boya ha bibire wa ho na be kai mam ha pa wa ha da ya so aye ni da so sen kai hia pipe bridge school bridge don kwala bibire wonsu na ja kwala be tuma na otwe ba ko o mintimi mba so so school amodu kwana si nsu atwa o mintimi ba ajepa na sisa pampuro bridge ya school kwala be tuma fa so nti je sere mo a boya aha animanimu nsu tuturo ya pipe ba ko 4 ba ko na ya adwuma e wo so so kuro no nti ya hia ya mo a mama ya mboa ho kire ya nisbetwa obi ho ya le a afra ka ska ba fara no bi eduro obi ga na unu ya memboa no sere ne nkwa bi ho awaka no ya dine ko yentumi duru ho nti ya sra ba so wamboa so so yasoman na nya asbet kakra mboa ya sra no ya aha no de aha ya pa ya nisio ana so ya kwala na so bridge ni nya nsio ni to a nsio ni yira o mutimi mba school to mo mboa ya na o mo ye kwa ni yie amaya weye adehye no a ewo sonson so wo mo nsem bia wono mo kaaye na ne saa ho nti yankwa homa no so na ye ne yama ne boni ba wa baidu enkobo nkomo sansan pani se ne ye wo kwa atan ne ye wo ba atan ne ye wo gira ho no ya no wono ne atentrodo ba ma adwo mi nso obrempong wo honam boko de ba ni adon me ho den ye de brade ase ba wa me ma wo nka nkwa kiri ebra me kire mu anka sonson so anka sankasa no se mi gina adwo so filling station when I run about war na me pe kai e dia kosonso anso a hefa na mefa na yedi kan sisi amno ka ze wujina jo so na sa wo se wo kosonso anso a obefa ka eko edeso onwe na uduru ampa me a wafa wonsa bankum na wawuram wonam so sa wafa kupi abnase wunya duru abnase a na kan se eho na soso anso ka kwan no eda nanso ka FM ko honti pragia na eye adwuma ko ho na pragia no so wodo be kwa just a dropping 50 cities straight na wodo wafa kusi sa kwan no na obetumi afa so a obekwa koduru sonsu aso bawa nyambotreo kwan no a wo mo ayi na sese e memedi mani hwe no sese ni amemi hwe pa se no na wo fa so kro ya se wedi aya na mon kwan o aya fom kwan ana fom kwan kra anesa na obrempong meka se free bra wo mu twa kwan no etu mu no aban aba aban ko wo hwe videos amede ba ye no a wo se bedu ho a bridge ankese pa na chese ye yiya na chese won kata so senka so anso kwan no nke kwan bia so no ombeye nanso se wo hwe ene kura me course no mi koduru ho no obrempong meka se na mafoyi ezan se mi hwe kure ni sani esitie ni mfonyi na mi hunu ne mofra enam sa kwan yi mu na wo hwe bridge bi e wo ho a obrempong atefem pa aside bridge nia omanfo ni bi kura kan because me di mani hwe bridge na kura me yama hye me we se me nsuro mfere nka kame akwa te se wo mo ye ayi amasamai kwan yi overpass ya wo mo ye na ho odin ni bi bridge no wo mo ye ne ho no enya sa pepe na obrempong meka se wugina bridge na sia bridge no wo sugi pa bridge a woma ye wo so kwan no so nyina no eye bridge a wo soro na dodo na so aka wuram meka se nkronkuma wo so ase no ekeka ko be 200 ni nyina kwa akoye
okwafuo nkronkro ma bo wase a mo free se nkronkuma mu na ebe school e wo so anso ho na meka nse bridge ye wo boy wo hwemfonyi na me de ba ye no a krom hofo no ankasa ne nananom adahoroma enam se aban de no antuni anyinti na yensuo so eda ho amofra bi 20 wo te se na de ne ka se sensuo tope mofra ne kan suo na ja esan se bridge no a nsuo na eda ho no bridge na eda so na wo ma anyi no se abofra ne free ni nkronkuma mu na so beduru nsuo na ja na se bridge no nsuo agiri afa so a na te se nya de se obetumi aba school nti tumamfo na wo ho no na ede kubebia ena fe metal flame bi dia to so a cheten nkola no fa so ndi wo hwemfonyinu a ni twaba ye no nse nkola ni bi di manimu a omo nam saa bridge ketwa bi na omo ye no fo mo abra kese no so a aban efiri ase so ye no nko obetumi aye akwa kowie lemfa nse saa kwan no so anso kwan no e fa wa na akwa kopie nkran kwan so nka ye short kura nanso me no ka say saa bridge ne kwan na ne mpuntuduma e wose koso wo nyina no meka say aka wuram asai say aka wuram no nka ne nka ye beka say nka ya ban aduma na me no ka say no adehie wo kurum wo no nsuo maako nan na ewo kurum ho nanso ba kopɛ na communities there 200 ni atire no omu nyina e depend on nsuo ba nti wo hwemfonyi na me de ba ye no ha omo bubu ne mama nti ko ya ne ba abeche oku na se na wa supply de akọ se sa ba ku ya kai nyame amfafie na se je ne ho se kiri so anso fo enya de se o mbenya nsu ano na wo potemo no wi be bisa se kure ase ye yi o mama bi nkane ya kura obrempo ebi ni kuro mo solar panel ne sisi wo solar panel no so enye ni nyina na ye adwuma adihye ni bisa se koko ahodo a omo do wo potemo ho obrempo koko pa ewo potemo ho pa me ani wura ase ni kuru se ampa adihye wo siso anso edo koko papa nanso omu nya mfaso bia emfiri ho mfaso e friend mfaso omu nya bi mfiri ho obi bisa se ada omu ni mansi krate omu ni yampia na ena de ya asem se omu panyifo nyina wo ho na nanom ahemfo nyina na obrempo ma mpa wentu se obekai se 2024 farmers day so anso agisu municipal wo no mkodi no e wo no mkodi 2024 farmers day mkodi no so anso ade pa e wo mu ni se omo ba e panyifo nyina hunu kwan ba yo omo fa e kwan so na ba ye na eje pene echeche nsemu nyina kire omo me kwa ba ebi azemo obeka ma bkozibo ni abo ntinko die se kitikiti bi na pabam enu anu no no ya kansi nsemu a ebo kwa me nu ni ye hwe ni se yo bawa nyabotre na mi hu ade bi asa abrosan na yesi apenti ho enu na ne nkwada na ma se sa na nya abrosan enya abrosan yo bridge na me ta sa bridge ne tente sa na tie bridge na ye kan sa no enya abrosan bridge na ne tente sa ndi ade se okro mu okra se bridge di ompeje mu dodo ja me no kra so ka ho na aka wura mu ka wo se bridge ne se ni sitie no o ma peje mu let us say enya kwan ketwa na ko ye ho no eza se kwan no me makanda da se epien kan kwan so ntinka omo konkan no omu juru ajeso a anampa me a no ma wo omo fa abena se so anso no mo na ekọ no nanso me no ka se e kwan na ko kantin temu adisi e wo ho no omu su chip compound kure bi ni ho na anajo na sa wo kan na wo yare ya se me ko we me fa abo ya se won fa me nko no me ni na nya me ko di o mi san se ya o 50 cities na me na adisi e wa ha no omu tumi 50 cities le de wasi e dropping ko an omko na anajo wo yare na wa fred dropping na e ba be fa wa yesi pragia e beduru wa e be do more than 2 million asem na ye kan nti adehye wo so anso to mo say adawroma o my Ghana hundu mo mla o mo sra ban yo bawa mame na se na yemfa ma ne bo we nsi ya na emom asem we ye nda so ye bekoso abo pinimpanifo ne apemwa e de masonso ansofo ye da se anwumre ni wa ma ne bo that's what I'm born. Yamane boni ba obedo tu yankra free asantemand mu ne ate ne nka no nti abusua se o hwe yen wo SOMPA TV so se sie ya sonso anso ba bia ekwan no a pragia fa so gi 50 Ghana no na ohun yo we na kwa kosi bridge ne so
ma bridge no a wo mo aye no ayi ti sa abrosan eto aso me ensa no esan se hoye cocoa farming area nti anase cocoa area nti no minim se trucks akese ebekọ ho akọ fa cocoa di aba enu nti na bia wono ma ye nsamso no peme saa se be ya truck ni dru ho a ebetimi afa so correct enkofa wo how bia emfa ma enu nti na bia wono mo aye ne saa no na yenkwa homa no so na ye ne nana be kuma yenchentu odi kan wono ye so di kuro ye ne nkobon nana SOMPA 106.5 FM so nie otimenka ma joy Pacho Juzura. nana ohona mu boko de Pacho Onyankopado. yeda twede ampan ase nana ukuro ya agya wo di kuro wo mu yi ni amehwe ne emfoni su yi ne TV su yi video a ye hwei se ne ekwan yitie bio muni nkanea solar no amu use no kura ne solar panels ne bia wuwu batteries ne bia wuwu a enya adwuma enya baabia na nkanea ne bi ekọ afei ensamso kese enso ho nso a mode mpampuro na aye ensuo to a enkwada ntimi ntwa nko suku bio chip compound okura mu ni bi ma benya health center na afei ensuo ho nso aye dene ewo mpatam ho na asemu yi eye no kura sai ne mu nkyeremu tie umo pani bi amane na ate ho na wo ye honhon Na ya hu yi bi atrese ayen sampa ya sam aya sampa le bokani na yutudu na sabe predia na sabe ye diku etinu krom na sabe mama mamafo ene bia bi mu ya sofa ewo krom ba o hawe ni na no ya dia tutu penifo ni even though krano ya farmers day 2024 so the visitor ehon ye no fasa kwenya no so tutu penifo ni MP ho NC ho penifo bibiri ana abenzu nya pe dan san ne kasanso eden etu omani itu ho anamon na ekromo ho ye ekrobi a sabe predia san ye nyamfaso free ho papa esanse koko ekuafo pa na wo ho ana ebian so a ewo joso municipal no efa si a asonsu aso ho nanso no sabe punti avoid sabe joso ani akoko ebi o ha eyempampro ani anyini ne de asamso ama nkwala akra no ye hu omuti ke ya dia asefem ehon no school no epim pieces no mu ye pieces a omutwa nkwanti da senkono nkwanti no wachi kana diko school enti esu yiri ba ne na akwala ni preschool ba no aba be kan so ne ja obego so na yi enti aba so ntini me kana wo fonsa this or tina obi chen anaso bi class ya be na wachi ansa ni so na tu enti case anaso be kana wo fonsa pe ozo ko school mu jiri e wo just do ano no bi ni ho anti bra ya bra wo so aso ho de padaro this aban and the boy before them ana yegu Dr. Nana Kweko Bati or Yabna Sini or Lucy were two and a more papa abwaya papa and so the sabi Bako 4 years on Saint Ninkata Yamini and Okasem Nana minim say 2024 bra ye ekuafo da die papa no edweso municipal wo mo de ba so anso wono ba ye ntimi anse won bibia ene wo magya mo hokoi oh me pacho me kai de ade frede ni na to me de kai ni na me kan ni na sa pepe ama MC o di so say waka yi honorable jare waka ama promise and so no sela no the motion ya breu kumo no credit eba kope na nay sa bridge ya me di mani hwe e wo SOMPA TV so sesi ya Facebook SOMPA 106.5 FM Accra na YouTube SOMPA FM live omanfo nyina hwe bie ya bridge ya se me nkan kosi a ya abrosan ankasa ebra wo no ba ye 2024 Farmers Day e wo ho no na bridge wo mo ahyase ana wo mo ba koye ni mu no ansa na wo mo ba ye bridge na aka nsensemu aka nwura mu yi
bridge ni deɛ ɔmo bɛdi farmers day ni nyame a bridge ni deɛ ɔwɔ kora bɛnsi bɛ ebi ɛna ɛdɛ wɔ hɔ bridge ni deɛ ne yɛayɛ dada a ɛwɔ hɔ a ɔmo anim sɛ sampe da hɔ dada. Yo. Nana kama work and say itie the kama work crab you so ni say ɛyɛ jo so patem nyinaa ɛyɛ jo so sɛ bi nkrunketo nyinaa nkrate nyinaa like you that ya this is association nkade a obabi a saa yɛ so la ya yɛ nusu sei ɛyɛ maako bɛ fɛ ni ɛnan ati mu ni ɛnan tɛmu baabi so kra no nyɛ de bia na ɛso nana me ba wodi aka ni wo wie na wada ama wo si nkrotu ahodo a atwa sonso anso ho ahia no won mu fa kese na won kane a ba sonso anso de se mona solar light so a won mu so kra no solar no mpo no emu fa asase eno so ne ye de ama mo sa na tie de me kan se eya so patem so municipal na nkasa na me nkura wo ni nkrase a ho nyina wa life this is sunsu asonkwa nana me nkum wa soboa na emo mfache me mayemfa me ne omienu nkomo yin konkon ha ye company ho akwaje nchiri mo ma musisi a why yo abusia pani ya ne bon komo yi eye nana be kuma ye nchentu ya wodi kan ono ye di kuro ya wo sonso aso ene no abonko na wa imagine say sonso aso enkuro to a wo adweso emfimfin ho nyina no wo mu nyina won kane o sonso aso nkoa ni nkane a solar panel no wo mu yusu no kra no eno kra so batteries a wo mu yusu kra no a solar no charge no kakra no so no emu fa asai na yekoya na ye baaye ye no ane sai na amen afo ne yekọ hata anasa awo ene yekọ yiye ma yekọ ahoma no so na ye ne abankra chipani a ogina ma de share wo Edweso municipality honorable Jerin Asante ye ne no monkomo in fact ma mi wo bo adwuma pa na ye ne ne monkomo ne musa se eje akoba ne sen ena sonso anso nkoa de wo mo haw edru ba bi adru honorable Timinka hot bite sunie SOMPA 106.5 FM Accra ma joy ya minya me pacho na ohona mu boko de na me hu mo na mo so Erade adom yenso ye ho ye pa anabu wadawro mo ene yaba wo mpotamo aja sonso anso na ye chire ni kogina aye na ye hwa ekwan a ekosonso anso a efri wonwe ede kro no anabu kro yi nye mahunu signboard bi krasi ho a Ghana Highway Authority ene wo so nko mo ye kwan na akoye nsamso bi ye sensamso no kra be se mfie num ko ne mfie nsia nie ye ja to ho saa eja wo ba ye mpanifo abrefi wa wo hunu problem a wo so nso anso kakra efa kwan asema kan asema na sensu tem honorable we de ni nyina na hawe nyina ye hawa ewo association so a omufiri honorable ni nyina ye hawa wo mo de ato ye nim na ja ye frese ye busa se ja wada ma wo se watete bia se na wo te no briefing kakra wunya ye na etese yankasa ne titiribu ne planim ibo mi dia tmen statue for no manya akunya eto krobia so kofe krobia hawo association so how can sepa association so so eye kwan sem enso sem enen kanea sem kanea de krono ba wiase no ehu kanea da na enso so wo no so enso a end time kwan na e ba yeye e de ma wo mo enu nti no me ba me fa to me ho se ele se enso ene kanea sem no sao how na I am ready to be how e be every ho de me no ka say like someone there when me say enu afecha na be kasa pe then kan ho bidam no ma hu because ya ye no man be prepare wi a be e do me ma 80% an kata na e bi o je santa me no e da so ha e butu a you two one more o mu kuto mo cycle mo ye ho adwuma dan in so mechanic go na telling kan ye ba woni tino this time me ma mechanic go wa yeah say be to the machine to any politician case to ha no be kan wa sama benya assembly man o won mo no e di hu juma yeah say for now no you 2 year then say e di generator be generator power na be ma wo mo no mo de kun so no
na mu enche nkanea ne semo no eba na fe ye connect am nkanea ne to watumi outreach da na mo kwan se mo so ye dika du nkoma no so ye se enche e lo ba go tare adama wo mo na ebibia how ni na efi ho eye wo ajuso municipal ni na bibiri na do na efi aso so na eba ni pe ko bibiri no so nyana sam ni so ko bi she wo ma no se pa pa kweta almost so mo di du kura to mo so twakwan eba wo we ene aso so bia na me ye candidate me tuma wo mo ena bi wo mo buo na wo mo da ide enyo nso ano e be se tuta wo ha na ata mani ko hona school stam so ha adwen wo just mango mo anam se ekwan na nye na school no ekwan na nye ntino ama se fo bibiri wa e poso mo ko no ma saje transfer free ho etama ono abo aduro mi 2012 bana ndc was no o ti just mango bi wo ho no ma eno so aka 2012 na obi ye no obi a ba bia ba enko ho nti afi ndc aban ya fese eno so yebeye ewie ne tetfo no atima wo kutenye ba bido mu tiaso na aboa ama o matina tena wo na school dan ya e wo no ma e primary school no so no e end time you see e enti e pese eno se se o menya tina junior high e wo ho ye 3 unit classroom block on so te ama wo mo enche bia no se si ewie edi kunya ni bibia agum de ama wo ma e pese enfi nan na ojuso man dia share san bido no na o how bia ojuso municipal no ye to ase Honorable Mone Kasa, in fact, ni awakan me sure say sonso ansofo a etie esan hwe yen e wo SOMPA TV so no anya hwe no wo mo nya akomatoye mo se ebritia bi mu no wo mo hawi etuo betwa na wadawru ma wo ye hwe titiru pa ne bridge me hwe videos a ye ma ne boni ne kofa bra yen a Ghana Highway Authority wo no mo na wo mo ye kwan no aye bridge e de aka ho Seven brothers are bridge no nya bridge ketwa sa because na me mani hu no esopa wadawroma minti minka se maye bre potin na nso bia ye hwe ni mu nkosi da ben se nsu otope na nkwada yi wo mu nyina ka fie o ye future president of we bridge no at some time and I shot sister kan ye abra na do mi MP enunti no ye sha se aye no ye ba assembly no ye hu se bibia kata se bia na ho a e se bridge bi kwa wo adusu anso ye definitely e document no na edum duma enti etu ho na mo de tetako highway for ho e di bia ko ba road for nda bi koko ayi road for ni adadi na se be ya e be nya ja chwa ayi issue ta wo no mo ne hu ba bi e beto a so e be free then no according to kakra material from the community no mo no mo na e kan say almost say na bebre no o se otwom kokogua o mama kwa me yentwa mudina ekwa no amaso no enu nti no ya hwese ya deep time information on there ense no nye me ko sabeti mama yenya kwan ko se ye kwan na se kokoe ka ho dia upompo se ejugu ntende me se ndi ebuafo na me se mo chew makresa ba nam se mi nhwemu wi nti no igusu aye nhwemu nti no igusu a de besi bia no se do mama so ate na bibia di na bo by road from one to 100 day and na brasene dey na me fe 100 day ya fe see e be so busa issue na free one but that way you know my preacher kasa na dey and them paying your contract and the one in some the all young which one be go you could do you know the person and no dey approve and be free national and e be ba e be say e be kusunti dey let na ko ya can say mo e be pray Honorable Sunday waka aboya no ho bai ye wogidie wo mu ene wo mpanifo anu mo assembly ho nyina asem betimi aye na mo aye nso asa aye ne bio se nyame ya adom na okropon no dom ye na mutimi awie ne sane waboya no ho ba no ano a SOMPA sane ya hyase ese ye besa aba ne abefa na success story no ye ne nyina atworo ye da se anwumre so waje bre ne abonkomo right etiefo nyina ejewo so awusia nipa ne bonkomo eye ne mnyamfo Jaren Asante wono ena ya ban krachepani a wogine made hye ye wo edweso mansini no emu wen nyina no eye sonso anso wono mo hawa sabre wo mo de nam yama ne boni ba wa beidu so e de abeto ye nim se yenka e ma ban entibi ene ye de ato anim e hot bite eso no hot bite ka se ne nto aso e na ye de e ma wo
Abusia afe yentoa ensem no so emfa emam wabra no nsia abo apa ho sima enumi arahosem ne de hyase esanse abamu abi a wadi mfihia no aduro miensa 23-year-old ya wono no abobo yai biemu ena na womote a yese wo malodi timber logs enua yi ebie ena akwakonya akwanhia ewo ochikromu a eno ewo atwumamponua mansi no emu wasante mantam no emu na abrantie ye freno Kingsley Kwakuata ye kasei wahwe ne nkwan yaya ewo saa akwanhia ne mu ne yekiremu ese na efri bayire bon number 5 ya nani ekiremu ewo antwieje nkwanta eho ena akwanhia ne ekosiye assembly member ye wonpotem ho eyononyamfo Alexander Akwesi Yeboa woni yamane boni ba wa beidu etwetwe nkomo ekirechiremu ni yakoba ye ema akwanhia yi esiye teacher man fata wani committee members ni frame say aturenchi mbesi na ntumika kudu na abranti awanya fienu adunu yensa 23 dia menya ya kinsi ata omuko fan ya omude abubu ya omutu bucket ni friswa na omwalo du ya no distribution e de aba ekwankesi nkwanta na eno no musa na mepo oseku mbepo musa na ba ochipu mutanyi na abubu ya no ya ni na ndale enti kinsi ata enyo no netwi na so wotene nchen meka na abubu ya meet ntimi enhwi na ma ya mi ibirigu premwa ana ufrim ban sa free police form sabre ya na kasende akudi ni police commander ene kanfu enwachi ena assembly member editu dwase sankwanhia nansemu ase ni area honom no ya doso na ne nyina no wose wode sobo no bebo sa bobo ye ya edi ya dwumai eniema bi wo honom a ensese wo mode ye obu honom aniema no watimi lodia na ase de ade na sugar enya kwan kura eji atofom wose adwuma esese ye de abobo ya ne ye nhwe ne yemfanye na niema bi ebetimi ede akwanhia abade obesrese ne manfo no wo montwe wo ho emfiri ho me pesa so silibri ananti abuye ya ni muni ya samafo beka ya busumi mi ensemi ba kusi wododo a ana mi kodu wona esa abubo ya akro na una ne pake ya oso mfa ma obi ha nti abranti koje ya kra no first load akofa a wode ba no so anufi ana amuni ade etan muni busumi mi ensa nan ni di nanti okopa ti mesre mranti ne se abubo ya obroni anyese ya mfa ni anka bi abode ne banchi bi ne de twa no de entimi muni ebuya no ba load no so sa dan tembi ebesrese omu enya enua no mo de nemu kia emu na music de fa bo ya no de munya butrese be ya yenti asemfu bi ha Ora Alexander Akwesi Yeboa wono ena eye assembly member ya woginamu ewo ochirikrom electoral area woni yamane boni ba wa beidu ene di sankomoyi ene ba wa krona so ene Asante South Police Command no ediesia na eno ena posi sadoma wono wo bekwa ya fa ho be chese na no aso ase tuo be ekokasa ye ma kusase hina wo ho oti na nanom wonse do no a posi for service with integrity wo motimi afa wo mun nsanso anya binum pechi aso ama ba ko de akura sabre wadwane ya eno no wo mo sese timamufo moa na wo munya ne pechi nso abodam ene adini no dodo na afre na Eliasu na nipa wo munya wo pechi so yi ebi e Jamil Usman dodo na ne se babamu ena anase guru ana afe Suleiman Yasser Arafat ono nso dodo na afre na Obasanjo afe Ashedu Sombiaida ono nso yenene se Aishadu wo maso safo ni nyina pechi na mmom Eliasu ayefre na abodam ne de adwane eno na post commander wono mo obekwa ne na afa echese timamufo no momoa na yenya safo enso pechi nso na ne se wo mo fa wo mo nsanso no wo mo nya AK47 yibi aso trafo agifiri wonsam papa shengan na eno nso bi kuta otutia peso eno nso wo mo nya mienu emoba de kura wona wonka na no ena DCOP Joseph Hamon Nyaba wone ba bedu edi nkomo no wo bo amane sei. Continued investigations and follow-up intelligence operations have resulted in further arrests, the recovery of substantial cache of weapons and ammunition, and the identification of individuals linked to the murder of the Kusasi chief at Aswansi, Kumasi. Subsequent intelligence-led operations, building on the earlier arrests reported at your last briefing, has brought the total number of suspects
in custody to 12. The additional suspects arrested are Ilyasu Dauda, Majid Isaka Jibril, Gafaru Ibrahim, Muhammad Mumuni alias Nama, Tanko Malik alias Bronze, Muhammad Bawa alias Malam, Alhassan Abdallah, Jamil Osman alias Babamu alias Guru, Suleiman Yasser Arafat alias Good morning, distinguished members of the media. Show. Wamudina, Wabubot is a day, Wabo register. Wama Yachi Womono. Nemo Mabadam and I left Sunidia Jane. Enti Wamwa, a Nimu no biano, Uni Utia Pussy for now, Hunu baby, I was shot. One Besson Penchi. DCOP Joseph Nyaba, Hamondo. Wano and a neighbor bedu. Edin komo awa santimemu ye fra santimemu ne mfe ne nkyeremu ewon kran ha ya na tiefo beka ya be se afie atwam no ne bosome ya na etoso edu ba akunu mu November 2025 ene nsem bi beto montene so se okopie mu achimota senior high school a teacher bi a ye fra no se Emmanuel Hansen allegedly ye sisi so no achimota senior high school ma ya na eho no wo sese wom ene wo sode a tisa yesi man fa mobile phone ma school o de ba no oje ansa na o de mobile phone be ma wo no jesu wa we wansa eno ya asem a ebe da adwa pa na ne nyina mu no na ye maami a anasa ba ya friend say Musa Hafsatu Osmanu wano ana wo yes allegation yi wano ye old student awa Achimota Senior High School wano ne maami a friend say maami Daimatu Abdallah wano na ekoye court summons yi na allegation ba ya pressive ba mu ni ade nyina no ena papa your friend say Emmanuel Hansen was want ne ho asesan say wono woni abaya ya friend say Musa Hafsa to Osmanu woni ne kure nkasa o ba bia mpo ena waka chan say womani huna de jam mpo na kanchom so akwa akwawe no na sasa mi ba ye no na twetwe amanfo obo pa eno nam so ama papa your friend say Emmanuel Hansen wo ko petition CID wono mo nkoro bata no a ewe abonefo samwo adafo ntentan fidie so cyber crime unit no wo bomoni akọ petition wom say yes screenshot to be ye chat ya eda wono Emmanuel Hansen ene Musa Hafsatu Osman womontam ya chese wo demand sebe mpreduasa so wabawe no ansa na wade ne mobile phone a wo je ye wo suku wade ama no eno nti wako petition CID for ne CID for no wamo cyber crime unity for no wombo mode ade hwe ma hwe niwa no ade hwe mu a hwe kosi aso emu se ye huro dasem se ye ntwato so en womu twade ato Emmanuel Hansen so ade agu nanim ase keke enti sabre ya me no ka sei police a true report to the ato so a kire se Emmanuel Hansen ne ho so ansa abrobe wonko fie nkodi ne yire aduane na fe wonfa ne ho ni kura na sa eniema a womode ato ne so no nyina no eye bosrem ka huro dasem a sebe mpreduasa enokure kete man police atati aba su lazy anokura no nya de ebi wo mu na eno na asemi ba ye mranimfo a wo mo gina mu ede ma abaya ya friend say Musa Hafsatu Osman ena afa ne maami ya friend say maami Daimatu Abdallah wo mo chesa as dey pa de wo mo mfo sege wo mo ni wo mo ngiri kura wo mo ni sia difo ngiri say screenshot wo sa chat mu ya wo mo di ni nyina dia ma cyber crime unity for wo mo ignore ni nyina eno wo ma fa kuntura se ekwan so ebe ka che say Emmanuel Hansen ne ho so ansabro be nanso se wo mbaji atum se wo mo nyintum no police for the report aba say Emmanuel Hansen wapani ne ho so woni akoda bibibibibibra eni sa nko bi ase onya ba ya na wo behwe no sa asem no wote a eye ntro ya ne nokure ba akokora ense Abusia ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra ena wasungusu a wutie ena SOMPA TV no nso ena wo share live and clear na chese hot bites kasebo ene ne nto aso 1 and 2 ena yede ema wonsem foforo emu no omampani His Excellency John Dramani Mahama ede ato emabunu ye wo mei animu se wo mo hwe no mo fom ho ngikuayo emu sanse eno wo mine fapem kese ena fe wo mine dache se Ghana beye ya wo se ne kese ne pa no edinakuayo eso na wo de nsem wo nyina ekoto dwa ene wa bra na Ghana Agrotech Fair 2026 ekoso ewo enkran hanum sei na omampanin kasa mu no de ato dwa se mre bi atwamu ena na ye kakua na ne wunya aso baako na wunya eyi nkrante baako a na wape beye ha feka bi na wape paafo beye mienu miensa bi no makodo ne apam ne ase na afe no yehuhu so ye wi a ne apa buro bi ne aduane ade wo se sesi ade ekuayo no akwanim ene ye kakua
na yɛka abɛɛfo nimdeɛ na yɛka agronomy yɛka akandeɛ akɛseɛ yɛ nam akuayɔ yɛtimi yɛyɛ na akɛseɛ akɛseɛ mu enti amabunu no sɛ yɛde ho hyɛ akuayɔ no emu ɛso bɛba mfa so kɛse pii sɛ nipa su sɛ na adwuma ni krom ha na adwuma ni krom ha no wɔse akuayɔ ɛyɛ venture baako a sɛ woma wani ɛda hɔ na ma wani bere a wo nso wobɛnya bi paa na wode abɔbra fei enyumaku ahodoɔ wɔse momfa mu sika ɛmɛyɛ investment ɛwɔ kuayɔ mu na Ghana daakye no ɛso yie paa yɛntie no. In doing so, they help to transform agriculture from a sector of survival to a sector of opportunity, productivity, and national prosperity. Ladies and gentlemen, this Agrotech Fair comes at an important moment in Ghana's development journey. Across Africa, agriculture has often been discussed only in terms of subsistence farming and vulnerability. And yet, if properly structured, agriculture is one of the most powerful engines of economic transformation. Agriculture is not merely about cultivation. Agriculture is also about productivity. It is about value addition. It is about industrial development. It is about jobs and exports. And increasingly, agriculture is about technology and innovation. SOMPA. Omampanyin His Excellency John Dramani Mahama ene ete se wode ne nsem etu dwa no wono kasa wieye ena soafo ya wo hye dwadie ena fei emfididwuma ene agri business eso Elizabeth Ofusu ejare wono so kasa kakra de tato se na sueye no wo ma ye krado pa sensa kira ye mu oden en wo mo ede beba ewo kuayo atena ye hono na Ghana fo enhwe nim se so mfa so de beba de buburuja. Your Excellency, my ministry is committed to making Ghana the most competitive agribusiness destination in West Africa. We are working to eliminate the regulatory and financial barriers that prevent our local agri-tech manufacturers from scaling. We are creating the policy environment that rewards innovation, supports import substitution, and open export markets for Ghana-made agricultural solutions. An enabling environment for agribusiness is not a campaign promise in this administration. It is a deliverable, and we intend to deliver it. Wey ayeswafo ya wo share adwedie agribusiness ena fei emfidinwuma eso Elizabeth Ofosu ejare ena wote se wo kase Sompa FM ni TV so kase ebo no eno hot buy tanwumre die a wo ka wonu munro na so ye kase ebo de no ene ye de to awo krata bi de manim hasese tutu efiri mu efiri Ghana forces wo mabobo ano na krata no nso kura wo mutintim ye ne de di kan ko mampani ho de to asokọ aso ehwe bambo ho nsem so de to so miensa na aduru so mpapono so yi wo mu aka nso nsa beka wo mo de ayere so e dachna na obi enya bi na we no Ghana Armed Forces of Force wo mu a na wo ma ya krado se wo mbe pesra do no mu awura no se sie first batch de wo metimi akọ training nipa mpemienu ye fa wo ama wo makọ akọje ntete na we no eye wo fa edikan de beka ne se first series no ewo batches nan a wo mbefa ne se hunti mantan dunsia ni nyina wuni a wo prai bie no bo modern se edachina wukuada ayere so mo no nkono no appointment letter wakọ na wakọ akọje ene wo prospectus we nyina wo mo ka no ene wo che se sa nipa mpemienu a wo mo fai emudu nwotwe eye wo mo a ewa sports stadium ho mmompe so kosi ya ebiri mu twetwa hweye bi prepraye no emudu nwotwe na wo mo afai enye no nko afa enum bi so ka ho sa enum no nso ye wo mo a eti nanana wo nse do abusu a wo mo hye wo mo bo no wo mo nso de eno no na mantandu nse ni nyina wo ka de akire wuni a wo nso wo ye se obekobie ebi aptitude test kra wo ko bi nom na ye ho ade mun kama kuma ntomo yam wo mo nya nwie wo mo fa batches no enan ne edi kan kra no wo mo afai enti se tie bia wo mbesa so ababiu eno achi adehye a helicopter crash no si ewo wo boase afa osika man ho wo mo hye mo bosa safo no nso wo mba mo makwantete ni bi no afa to so mienu no eba eni da kwan se mo nso mo betimi abamu ama ayeye sa krata yi wo ba pa Veronica Ajo Ahen Captain Ghana Navy ona nensa ehase ya wakopie media house so no wo de akọ na mom krata to so miensa
ene ba SOMPA fie eno tese SOMPA ye bo adwuma pa no nti ho akatua pa no wo ye de nea eda na ho tambo na ye kwagina mu ewo domkuma no wono mafa ye wo mra sebadwa fie wo mo ho ne yegina yi na zavelugu mra sebadwa ni onimnyamfo Abdulaziz Fataya wono na ekasai wo kire se nano wo wa no wote se wo be kai mpo a 2025 no mo ho no ede ba no ano ena Ghana adisuafo a ewo Kestama ni kurom UK wono ba monte meka se dia hwe yi a ya ahwe kura ahyepo kura yemfo ngum kodo ene yebese sa omo agum de ma ba Ghana san se omo visa ya omo kwa so kwa kosua de no eye wu omo be sia wu na visa no eye wu ni nyina no still aban mamu womo ekoye PhD abaye doctor in what doctor in that ade ababu a man no womo visa na eye wu yo na sika ewasa aban ekotua edema woma 2025-2026 academic year womo timidi tia womo school fees no 5.7 million Ghana cedis ano sika kuma bi na no recruitment kura womo ye kura womo eje over 278 million na mo yimo 5.7 pe ede kotua nkoda school fees ma wa de ya na besie eno na yewra maame ya friend say Abdulaziz Fataya wojina simpie ni apaso na wo bonko no chese we di aban and tempestuously munkonko tuan manyaska. The students have informed us that their visas expired on 30th January 2026 in the responsible efforts to avoid overstaying and breaching UK immigration law. Some of them applied for graduate visas under the post-study work arrangements. However, these applications were declined because their tuition obligations remain unsettled by their financial sponsors. Some have reportedly resorted to food banks. These students left Ghana with hope, ambition, and a sense of national duty. Today, they face anxiety, embarrassment, and the frightening possibility that their academic journey would be cut short through no fault of their own. Zavelugu Mrasebejani Abdul Aziz Fataya. Wono na Mrasebejani wo ho enu waka se hwe wo bia wa krafie se wo kwa akobo PhD e de ababoa wa man Ghana. Enye pull him down de ni bia. We okobo abodin krata kese de ababoa wa koya se ye de le beto kodo so. E na ba be pie man Ghana mu. Na we ye koba na se na amene. Wo aka kira aban sika na kona kotua. Abusia na kire se emrase bedwam na no opo chicheku adawroma ena wode eba ese kasadodo de yetoda saau yetoa ensem no eso Civil and Local Government Staff Association of Ghana ya yetwaniti awa efren clock sag womo de atu dwase sa strike na womo ekoye no a National Labour Commission for be frɛ wo meeting ase a womo ankono womo sisi ade womo edi bibia ba wieye ya strike no womo akole ne off esan se be na wotwemienu entam de aban ene womo up and down saa ne esi nkonwa ne ye kasa na Isaac Bampo no womo edwa womo ho ene ade na wokyire mu se saa strike ye ba ye ha ministries ahodo department agencies emu adwumayefo womo kopɛ services ne ade enko wiase na akwakoye ohaw bebre ede ama womo executive secretary ede ma clock sagekuo no eye Isaac Bampo woni nsɛmtwɔfo atwetwe nkomo enne wabra na womo kyerɛkyerɛ ensemu akyerɛ womo no womo se ewomu sa strike no womo akɔle no off de nanso enya de se National Labour Commission NLC adwumakuo no meeting a womo fra womo se womo di illegality bia bobo womo ne ade no womo se na Labour Commission enya de a womo betwe ade ama womo aban ahyɛ womo bonti nyame ya adom adwuada ye da ye nimi womo hwɛ se workers ni nyina be resume adwuma ɛno nkyerɛ se womo conditions of service na womo ka ho asɛm no aban konkoda wo so se wakɔ no wakoda wo so a wote ha na strike no woma san ade ababiem. Suspension of strike action by the Civil and Local Government Staff Association, Ghana Closer. The National Executive Committee of Civil and Local Government Staff Association, Ghana Closer, on 17th March 2026, reviewed the appeal by government to call off the nationwide strike action and allow government 14 days to come to an amicable resolution of the issues with the salary structure and conditions of service of members of Closer. EXECO, therefore, has suspended the nationwide strike. All members of Closer are to report to work by Tuesday, 24th March 2026. Thank you.
Ene ya wuti CCAE Executive Secretary Emma Civil and Local Government Staff Association of Ghana Tiawa Efreno Clock Sag Orua Isaac Bampo. Ghana Central for Central Bobiasi Womayimu. Na womo Efrewon Patriotic Journalists Against Galamsey Pajage. Na Pajage Fona Womani Abresa Galamsey no Eyesia na was Yeshua no. Galamsey ends here. The pen is mightier than the champagne. Asem tie that's no. Na enam saya soma womo pa hontema no. So afọ wono na hwe womanyi oba de bobra wode adom yen emunsa se kwaye na egudi ewomu eso yenso aka ho honorable Emmanuel Makofibu a elembelemra se bedwani wokopia ase na wokasae bra na no ponchicheku ejina ne nchen. Tell us what is happening. Do you even know that as we speak today, there are a lot of embassies who import their own water? The story about the Ghana Water Company not able to process water because the turbidity level is beyond anything you can imagine. We've talked about all of that. Why forest reserves? Forest reserves because without them, we have no life. So if that is the basis for reserving part of our land to make sure we have life and we are seeing them being chopped away, and we are walking away that, well, this is too distant. It's happening in the Western North. Well, because you are already by the next day you are already by, it's come to you and now you are. This thing about Galamsey has nothing to do with NDC or MPP. Has everything to do with us or as Ghanaians. And I think we should get it at this point. And so I believe that with the responsibility we have, in the last year, what we've done is laid out 5 pillars to fight this menace. The first pillar, at the heart and soul of everything. And I've argued everywhere I've gone that we can only win this fight in ourselves, in the mirror, as Ghanaians. Jumedie no hontoma pa na honorable Emmanuel Makofibu a wobekasa asie na executive director Edema Pajage kuo no na otuda akon na otuo nso kan sei Mpimpi no oye there yebewo John the Baptist be but yebewo Jesus Christ. There are times that people must initiate the process and there are times that people must conclude that initiated process. And so here omampanyin Kwame Nkrumah ansana rapa grants esma for Johnson Nkufane Mragana na UGCC for no ashase that they initiated the process na Kwame Nkrumah be wie yesu say senia na enuanom ye no na dodro no ewo radio TV ene atweyim na emom we no sense entrefon ye kofon ho practical na yeni a form of no akunya engitandi ye be organize a town hall meetings opinion leaders a ewu kurum ho no ne be lead assemblyman set teacher for na ye moma hu insuranso bonia e wo Galamsey enti no ubisa me a ya mase ye be senia empanyimfo e hyase ne sabi sa abosoba eno na ma ejapaye na otuda akon wono na ye executive director Edema Patriotic Journalists Against Galamsey Pajage na Pajage fo nsem yai ena ebi nso ho akopie mu e wa so ya rapom de nsem so sa wonom nam ho nyina yi aban entete bia ya de hwe etete wom a e ba beye anase ne adokotafo training school health training schools e Ghana ha say ze no mo board no na aka kakra eno na nam so mansa njofo e bo ho nkomo boy no afedi asoye no wom ate board no na orimyamfo kwabna minta kando se hwidwabo so mara sebedwani woru wagina simpie ni apaso bra wapa board yi adan wadi e de acha Ghana centralfo ne Ghana fo nyina no wagina simpie ni apaso no ochesa no kre sa de ya omoye ebekoye pa na ebeboa amoman e na afa sukusu nyina no a womo ekwa dada no akwatete won no e de ma akoye. The ministry is deepening its focus on specialized nursing and professional training. So this is a clear policy shift. We all know that we have introduced what we call Mahama Cares with dedicated funding on the treatment of non-communicable diseases. There's a huge gap with regards to the professionals who will help in treating these diseases. And as government, our policy must address that gap. And so those of you, especially opinion leaders who are demanding the establishment of nursing training colleges in your constituencies and in your pre-inaugurated advisory boards. The role is to provide oversight, guidance, and strategic support to ensure that
se hudwabo so mra se badwane onimnyamfo kwabena menta kando ene wo toto de sere titiri pa na mu a aba kakra ba mu nsam na mpesa mote nursing training school e wa mo mfafra mu ho no moya mo ne asoye no eni kasebomu na atimi aboa ama bodo yi wo ma adwuma no atimi ayemre yedasoa ejina apomden ensem no emu no manfo a eti abena se ya eno no ewo edweso mensi no emu ewa sante mantemo womo ete taking time bomb so pa na bomb we no enye de ye toto wo Iran eni Israel fo no area ho no dabi we de echiremu se bola bi pa ne yetumagu baabi ya bola no ama nyarewa hodo na ate se ewo abenase ene ne mpotemu na assemblyman ene ohene owo area ho mo so wo maye de wo betimi bia mo amoshe ewo Facebook ene TV no so de ye kan mu hunu bi enye ni kasa mo nya kono asem kora se kuro ya omanfo etimu a na wo mo edi wo mudwuma no na yesum bola egu baabi a bola no tu ase akura entu enti wonam akoro mu nyina se kan ya de bi ha dwene wo mo so ma ye de wo betimi se abenaseman ankwankosi aganti de aduro ne de age se aban ebeboa wo mo bola idie ha papa wa odu ani behu ye no em se eye me de pa sense se wo hwebo wa hwe bola ise de asi aya bola ye ha okasi papa enduntumo de bedro ye kan se pampan ya duro nwumre kwa ye ne ye ma ye huna mane ya re enkola nketo duro nwumre kwa pie betena bonten se wo beje mfina ma papa entuntumo be wi wo no se pampan so de beba ne bola na konhu sister yokoso ana yokoso mo ma ba se hine e ba ye no na mo bibi ho na ugusu a pese o but wana o ni na me wa he na me san kan ya jumata na me wo se ko atase ndama fu na ye wo ma bibiri nkwa ba mo mpani bete mu na kwa mpani bete atase se te bola che za ni guru ma betu ma beju amaye wo di ache en ma de kwa na basa eni ya yekotie yi eyo manfo bi a ete abenase ewo edweso mensi no emu asante mantemu na ote se wo mo ne ba wa bedu edi nkomo yi abusuama yanko Food and Drug Authority wono maboboa no na so ye adwuma wura ya pese odi product be ba abonten a kan ho betena TV no ho na betie nkomo yi anasa ebia na so product bi wa abonten asesi ekura wo mo de wo mo nsa to so wonso betie bi na we no eye wiase nyina da wo mo yidi asi ho na wo mo edi Consumer Right Day, World Consumer Right Day, WCRD, WCAD. Na sa WCAD, ana Food and Drug Authority for kase. Sa de be na timamufo ebenya gidie mapa. Ewo eniama hudu ebeba dwaso. Na ebefa Food and Drug Authority for nsemu no, wombe hu sampa. Wobese opekura na aboso mpaye utimidi ya ha obi eni ho na saada yi eduru ho a wo munya adaje bu nkompo hwe wo machi ehwe ba bia kwan na eda wo mfa so achia na fe wo masa atenetene no na wo ka we no wo chese ansa ne mpo wode bibi beba abonte amaye tu aguso no emremu no ewo se wode kokofa mpanimfo nsem na wo mo hwem ebia na agya adekro no ye de kwaja ade na de akwa akodi dwuma ebia na ye duro ebia na ye asrade de de kwawedie num ne nyina no ewo se wo mo hwehwem enti asamuti a wo mo gina so no was a safe product confident consumers. It's not just a slogan na just say enya asama eda so keke na emome ye ade hiade pa enti wo mo ka we na wo mo ba kire regulation you can trust wo mo nya boss say ya na wo mo ka se ansa ne mpo ubi bi product no ye beje ede atom no je se wo mo de fattest bi mu ho sampa wa pass ansa na wo mo age atom se sa standard way na ekwa abonten so a eyema nipadua no ana eyema yafunu no etimi ya akoma no ene eho ade bia ebio wo mo se ya no wi enwie wo se eho adanse die nkrata so kora pia abontene de friend se surveillance no enti wo de obehwe a odumankuma Chris no onya se odumankuma Chris yasi ya no ene ye ya obon se surveillance bi ene nam krata no ne atworo so no wa kire ba bia location wo say ya de bone a wo hwehwe na wanya na che no enu nyina no ka ho enti ansa na abaye we nyina je 5 FDA fo nsem
and wɔn de wɔn so tampo kutu no etim so say bam na ne de emra makwan say etimi kɔ abɔnten afa wi na wɔ say wɔn mo bibi a efra ne say GFM ɛno yɛ Ghana Food and Drug Authority Integrated Regulatory Management System saafo no yɛte wɔn gum ma wɔn ba mmɔnten so ɛbɛ hwɛ product ahodoɔ wɔn agye atom sɛ sɛdeɛ wɔn gye tum no ɛyɛ saa na sɛ wafrem ɛde foforɔ abɛka ho ana sɛ yɛde foforɔ bi nso abadwa so a ɛma wɔn aboboa no na ɛda so wodwam nti wɔn de kan kakra atu yɛmfo sɛ ɛba na kasa ɛwɔ ho no ɛyɛ nkurɔfoɔ ne kasa ne bia ɛnyɛ deɛ yɛn yɛkyerɛ wɔ ha de yɛte ase a na kyɛ sɛ FDA foɔ nye ntomu mo to a mo hwɛ yie ana mo musa kyerɛ ansa na ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ahotɔsoɔ mapa bi bɛba amatemamufo a wɔn de di dwuma confident consumer ɛno ne wɔn sɛ we are from parona to empowerment nti wɔn free baabi a wɔn ayɔ no nyinaa nkyɛ sɛ yɛhyɛ ɔden ama wɔkɔ so atumi ayɛ deɛ ɛyɛ na temamufoɔ nso ɛdi a mfaso papa bi ɛbɛba ɛde ama wɔn we the chief executive officer Food and Drug Authority wɔno ɛna wɔsuane saa nkɔmɔ nyinaa no ɛyɛ apɔmuden ntia ɛne yɛka no saa ɛno nti wote abonso yɛ ma hyew bɛyɛ sɛ 7 pages ne nyinaa wobɛkan ɛyɛ wapɔmuden nti ne yɛkyerɛ sɛ yɛakan ne nyinaa na atumi aboa wo ne saa ho nti yɛafoɔ kyɛ mu medimafo aba center na afei wapɔmuden ho nsɛm no yɛnkɔka ne nyinaa ɛmfɛma wo sɛ GH1 GH Pizza the blogger yɛa wɔn nkɔ atia sei wɔno gye sɛ medimafo aba center asɛm ɛna wɔka wɔbɛgye atom sɛ nyɛ medimafo aba center oka GH Pizza the blogger nya de abɛgye ɔne wo ngiri kura san sɛ hɔ de apɔmuden nsɛm ne nyinaa no yɛkɔwie ne ka ɛwɔ hɔ FDA fo nsɛm a wɔn ka nyinaa no kɔpie mu wɔ medimafo aba center wɔn ni problem bia ɛwɔ hɔ ɛno ɛyɛ medimafo aba center Dr. Tamida so fo ne kyerɛ mu wɔ hɔ na wɔmfa ɛbrɛ time ɛmfa nto yadeɛ so ɛmfa ɛma wo nea ɛhaw bia no wode wɔ ne kyerɛm ɛwɔ medimafo aba center wɔbɛhwɛ na wɔde brɛ ɛde ato so na wɔatu aseɛ kama ɛde ama wo na kyerɛ kwan wɔ pɔkɔ asɛm ayera ɛwɔ nkranha ya asantema mu nso wode wɔ ne kyerɛ mu ɛwɔ abuakɔ agogo baabi aban sukuu ni wɔ no wɔn ne di anim hwɛ pɛɛ frɛ number 0244 774 282 ɛna 0500 727215 na ɔne no abɔ nkɔmɔ yɛka FDA nkɔmɔ yɛyi baako a ɛno deɛ wɔn mo certify yɛfrɛ no Joshua Kenki correct one pound Joshua Kenki maame a wotɔn dɔko no ɔn sɛ wofete mɔre no kora mpo a na emu ka kɔ Joshua Kenki wɔn mo akakye na kɔtɔ dɔko no akɔtɔn na bibi anye yɛ mfama wɔn mo ɔdɔme ha ya commercial bank na kyiri hɔ ɛna wɔn nso so a wobi a wontimi ma woyɛ program bi wɔ baabi wo hia dɔkoro wɔ aseɛ yɛ numbers na afrɛ yɛde bɛgu ka mu de abrɛw 3 Ghana cedis pɛ 0256 068 832 0256 068 832 na ɔne mpani akasa ho na mmom yɛka nyinaa wɔne mu ato wontimi nnidi nneɛma nkɔ yɛ mfa ma wofo ne kyerɛ mu na kɔpɛ time aba mexture ne betonom na no ntimi mu apa malaria du papa ɛna me kan fodi amawi wo apɔse ne apɔse yoya wo ka enkosida me pacho wonu mu ato apia tete atekɔ fo ne kyerɛ mu wɔ pharmacy ne herbal shops nyinaa mu na kɔpɛ time aba mexture ne betonom na bɛbo Dr. Tafri Jada Roma ɛna ɔde nroi ɛde aba nya na wɔ pharmacy ne herbal shops nyinaa mu ne mom nya mapemfo ba wɔ ma akɔda no fo na akɔda wo nya mfinhyia dum yenu wo bi aka bia no bia ekoyie pa bia na wo pɛdodo to ato na wo penkyire mu 0244 417 669 0244 417 669 yegusu nyina apomde nsam no amu na pania wono na oda Rising Sun International School ano e wadome he ya Watermelon Street isu a ye friend no pani Jonathan Atanji wono na eka se wo se ya mamose ehwo hia mo pa da bia ye betena se na ye kasa fa pep soda ntichi usia ya na aka se ye how eno nti papa ikire se awofo enkwada no a mo beko school no ya mo hwese mbetwu om se anapa enwumere na emo mo bawe na njempre bia kwasha wankwa na ya ma ne ho hia wo ni nyina mu no na wo ma akwada ne se ahia wo ene se obetimi aye no na wo pani nso wa hwe wo se yi
Abofra say a healthy mind resides in a healthy body. Let us say hunamenya apumudia. Let us say again any all the other parts of the body so yet ejuma yi. Yakoye educational institution and asakoye school. Enkoye additional penemu ye other programs are contributing to the whole human development. One of such is health. Now the aspect of health at this time you can say actually your physical health. Through our physical education we came out with this. Education is not cheap. So ope say unya die and I say oba ekonkan wo bia oyimuma enye ade a efo, but ignorance is even more expensive. We aya penny aya friend say Jonathan Atanji and worker ignorance is even more expensive. So obeka say obe you ani kura eno kura ne boarding esin bibia eno nti enyiwani ewa akoda na pom ni ntitru pa ene ne sen sansen no senya wo de ko ba bia wentimi nkasa we no na wo mo ya health screening ewo Rising Sun International School mu ho ena won de sem we nyina etu dwa bra ba matenten kopie mu ho no na wo ne papa ba ko friends na ya wo no won ya dental expert eba ne sen ho amanebo no a wa be ne pa wo no so de kakra ka ho sei ese nkola no mu na won say fiti nkola be ngezi nkiti sam ye ya ofuna na ye omu spare so omu twitwi ese mine nyama na ba say ni do let's say 5-6 years on nkwana ya nyasa ni nje na bi nti ya na ye brush nangasa so ati ase nti so mu ye omu brush nangasa nti ese ye mu education senior on met me dia ye like technique on be use ana nyama so mu avoid na nyama so mu ye ma omu sin apum dum ebeko yi nti na ya ba say yenye be kasane achom de ria omusidi ye twitwom si yi enyuma o so mudi enyuma so mudi de we ama omusin ento chima we I say pani pa ya friends na ya wo wie ya kra no adusuanfo a wo mo gentete no wo mo ne be matenten kasa say. We have very stable and scheduled activities here. We can talk about our clubs, including Red Cross, cadets, ballet, performing arts, reading clubs, so many. And we can also say that we have some of our activities here on the forecourts. It's our normal place of gathering. We are very good in these activities. Rising Sun Montessori School was established on September 2012. The school comprises of 3 departments: the preschool, the primary and the JHS department. This year, 2026, will constitute as the 14th year of Rising Sun participating in the national BEC. And what is the SOMPA FM? Where are the Sianphobia, a Rising Sun International School? And our woman money for a bon common. Now, I can't say once a media. And no media could draw come for the amount of pepsodent, but Madonna Copebito. Nuntina me said, na me bokas yet, there be an me catch now. She was see anapa, and you mere anapa, and you mere anapa, and you mere. Uchi was see anapa, and you know, but Oda for cavity fighting. For no, they can't choose it. Oda pie and anapa, and you mere walk dano. Na fe, say a common the woe. When in the kumo, Oda Bomade, enough a hebano, for choose it. And now Pocra for Chaco White, no, for no choosing. When you want to say, why, Uti miss Sandia Upebia, Pepsodent, yes, you do that too. Before you go to bed tonight, Wamada Roma, and Akasi, Womukitaimu. Jumedia bi ekoso a 96th anniversary speech and prize day celebration. Yeah, St. Augustine's. The future we speak of today is complex. Her Excellency Professor Jane na Opokwa Jemana, where ye omei mampenyi abedi etwe. Na wanwanka sentimi anko enti emfifi mante muswafo ononyamfo eko penyi ochre eduamoa wono ena ukosi na nemu na womo kasa kakra edefa yempote masetena no ho no wo se bambo no beba enye nipa baako adwuma ecosystem ni nyina esese ye hye na ye yafam de ese de beya ye betimi abo oman no ho ban ne nsem a wode to yamane boni erika nan anim ni binie. The future we speak of today is complex. Preparing the person citizen now requires academic excellence, digital competence, environmental awareness, and moral integrity. Your team this year, developing leaders for environmental sustainability, is timely and visionary. Across our nation, we see the urgency of this team. Coastal erosion affects communities along our shores. Deforestation threatens biodiversity. Illegal mining has damaged vital water bodies. Flooding disrupt livelihood and infrastructure.
Eni ayekotie ye mfimfim mantemu soafo no nyamfo penyin ochire eduamoa na wakasa wieye no National Lotteries Authority kane Chief Executive Officer na oda ano Ekuapem North Emrase Bejeni no na kyerese Samia Wuku asem honorable ena yeken wono ena womoto nsafra no se womeye special guest of honor emfama sa adwumadie no wono so kasa kakra etoaso. Ebusia momfa nchen na eneno de yetwi ye na enye nunia etoda mfidie no na kyerese ehonsem pi nemom yewura Samia Wuku Ekuapem North Mrashe Bejeni ne nsem ana wode tudwa wose ehu behia se ecosystem no young generation ya ebe wo mo nhye da nwene saa niema no ho enti ehu behia se ebetimi encourage wo mo na etimi aboa ne krakra mu Reverend Father Dr. Patrick Godfred Apia wono ena ye headmaster ya woda St. Augustine's College School no ano wono so ekasa kakra. The institution has demonstrated a significant mastery of both core and elective disciplines. The college recorded 1 8 A's, 11 7 A's, 6 6 A's, 10 5 A's, and 13 4 A's. Whilst Ghana's general statistics, so-called mathematics, and social studies pass rates plummet to an alarming percentage, St. Augustine's College maintained a dominant 87%. Reverend Father Dr. Patrick Godfred Apia wono ene headmaster woda St. Augustine's College ano woni amani boni Eric Anan enidi sankomu ye gina we so na ya dane ye ho eni botetari mienu pe ye ba Sri Lanka for de nsem atodwa na nso me ofa Donald Trump wono so aka bi ato so Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi, a Hana do one aircraw. Hey, and the Accra and put them at the mo. And yet the Mwampa, the Sadia, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war, 1 year, 1 city. You send the 2 months and 8 years canon. Miss Micones and said, I'm quay na Esakakra. To say what Pejam Mama, what you have them. Connection, they would be by the crowd. Stroke on so dear, what found small. Chessa, I did the one who any dear Siano. Yaria B.I. Tatia, and Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yaria B.I. Kumasi say, who have go, opposite government school. And then Krahanso, Abba Pim, our Pokiase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And then 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Midimba for Newa. Yeah! She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. SOMPA TV, Emma Aketiapa. True, Emma Aketiapa papa abusuya ye kwawie kase no wa manone. Na midu hura Asia fa ho. Sri Lanka mamu ne yeko. Se sia amanugusu no. Eda chena sei Sri Lanka fo nkwa adwuma. De wo moto kai mampene se obia mpake. Sade be ya petrol kakra na wo mo wo no. Wo mbetimi akutakutamu a. Esanse se sia straight of home so ho no. Iran fo ayere ama shape nko na campus shape aba de o pese wo beba nso ane abraste no ente sei ama petrol no bo kwa ekosoro eno na nam so ama mampani a wono na wo Sri Lanka man mu President Anura Kumara Desaniake waka kire ne manfo se wo mo entena fie kina obi ampake ne car so de be ya wo mbetimi de petrol kakra na wo mo wo na sie na ewia wo mo ho ankwa kire wo na osansem kro ya ho no ana me amofa America mampani Donald Trump wode atudwa na wo frefre titiri pa ne France Emmanuel Macron ne mbotam ho Germany UK
Kestama ho ena Japan edi kwa Australia South Korea anu waka chom se sentokwe wo mo afo mo anyim na wo mo tankers oil tankers na fa Strait of Hormuz wo no a Iranfo kokoti nti wo nso ma block no ma to pampim edi afa ho no wo mo amie dia wo mo na be kire wo. We don't need too much help, and we don't need any help, actually. In fact, we just put out a notice. I was watching over the last couple of weeks, and all of our NATO allies were very much in favor of what we did. They thought it was very important. We were just discussing it, actually. Very important that we take out the nuclear threat from Iran, and we've done that very strongly, very powerfully. We've wiped out their Navy, wiped out their military in every aspect. Air Force is now decimated. They have no Air Force, no Navy. They have no radar. Their radar is entirely gone. Their anti-aircraft machinery is gone. Everything is gone. Their leaders are gone. I guess. America mampani Donald Trump no. Waka nyina na waka kira NATO. Ane wono ma ka ho no se mose mumbra na se mo ama enya afa ye nkwan na ya de no na mba be se bianom. De mo ndi waka e de akire UK, Germany, France, Japan, Australia, and South Korea say so man from one yim na oil tankers na ho no wo man from akode na nkobom ho ban ama man fa nkofa Strait of Hormuz a wo mo no mo ba kire wo mo nya America fo we su na ye gina na kase no ne yade bra wo fi no onum pa mu de besi sabre no yade ne nyina asie enuanom no eye basa obrempon na kwaku ampoma wadoma nkoma chi ameneme menimini aba ADWOA ASARE ene yebra triple A man Ejapia apam dada SOMPA TV live wa fa kasie SOMPA 106.5 FM yankran ha sabre kro ya Facebook aya SOMPA 106.5 FM Accra YouTube ne SOMPA FM live ena SOMPA nkro bata ne nyina wano moji yebra ayiko 100.9 Adamfopa radio afa doma 100.7 ena Kingdom 106.1 wo mu nyina eje kasie ya dane ye ho na adwumadi aka nyina no ato aso amaye. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved.